Oba na kire wa de kurunti odi asem ne court. Je na sese wo ye. Amamra kwan so. Yetimi di injunction to obi ayi so. Amamre mu. Misi michiri we mitan we. Oni amfa nkosi wia. Yenyina ye di owo ka o. Kawa o de hye no ba wuro ato na dakam. Ama ne de na de akọ. Abusuani ntumirika enko oba no nkoma ne dibem. Nyansapo no wagye se ye sane no badwembem. Memu akwa baba ene dwumadi so. Na nyansapo de ye de amamre mu nkyeremu ene de bi eba wa akwan. Ene me nkyɛn ho kra kosa asɛm na ɛda pono no so no. Ehia sɛ ye gye mu nkyeremu ntentem so. Na kame ho ne nkoma na akwa aba. Na ye ntie ene ye nkomodie ni mu nkyɛmu. Nana memu akwa baba nyansapo. Wahwefo afeo. Nya me da spania kwanya ade ma me ho ye metiapo saa na menim se yahwefo nyina so obia ho ye nana ene dia asem bi na aba na me pese meditu wanim na uma ye mu nkyeremu ye but before se me koso no nana wo kai se nyansapo no obedi nkomo wo papa ye papa daddy Lumba ho bo abusuane kokko esre won se die besi bia minim se na okaya me kai pa se okaya ma producer emfa ne hwe wasema okaya no saa no bia Mera ho wasisu from century enama wo chechere won we bi bebo ama wahia o why from century ya enama wo chechere won de bi bebo ama wabotu to da sane e wonim se wo bekene boa wagye asase akentenso a be ma to ne mpo atwei yen fotia no wo bidio okwana koye ho adwuma asori abayi wakaka bensem baby am den say misi michiri we mitan we oni amfa nkosi wia yenyina ye di owo ka o metu sala nyini ya na se wankyene obodia enyansafo mfantua hofo na be kakra ne de mensa gumeboa chase mewie ye no anekro no wono aka na sema no miso nimfa so bia yanom enso nkosum a dotiem okrafo so e me komeja wo o odabre mo ni adakatia like me raho susuma renho saa na nyankopon na nanom ye o made na ye papa no metimi aka se wabre edin seye eni nsem ankrofo aka ato no so eni yale a oyale ye na me kura no ye beda na nanom ni nyankopon ase ne se wa mrekete so bibiri na nanom afre no o se tete ne nsem bi kura se ya toatoa ne nso no so nsem bibiri ni nyina wi ase so mama bia ho ahi be fa akwanya so nyama abusunya ya akọ se o ma hwera de hwera de na ye sere na nanom se o ma ne babi ni na de na fo se ketrema mpro wa wi de na yire ne maso a waje obachire no so e ba chiche o mo we se saa ne wi ase etie ye nyina e be kọ ne saa ni mum ye busa be ma panyin o se tam no na ayede aso ni obi ne kun no anyem pese obi be ka se na me ne wa asem na mayisi ya bi obi ane kun no be sere sen afi no obi be ka se no ne me wa asem no ne me yesi tete ne nipa wu ani ya kana asem achipa ene de nipa wu a afi kura no be ka se we odi migere oye mi sei sebe ye papa no abaye adwuma beti Lumba din na miswa nana mesro na makan lete bia achiro nana de ntia mpese mekan we gina achiro pese mbusa se amamre kwanso no lete any court to court any amamre de hin na dim nana ti emunsem ye that the Lumba'S first wife family file injunction to halt music icon's funeral. Hearing about your own husband's funeral plans for the first time through social media is deeply distressing. As part of this statement said, the press release also accused Ebenezer Kofi Usu and the funeral committee of
the acting in their own interest without regard to the wishes and the rights of the deceased of the direct family. The statement further emphasized that Daddy Lumba was legally married to Akosua Sewa Fosu under German's law in December 23rd, 2014 in Germany. Nana, where ye and some enam social media. Daddy Lumba Yeripeni Edi Aba Abonting. Nana mamesa nkaba konchiro. Na uria wabua me se amamra kwanso. Yetimi di injunction to obi ayi so. Amamre mu enchire mu tisen. Nana tie wenswe. It has come to our attention that the information regarding the funeral arrangement of our beloved husband, father and brother, Mr. Charles Kojo Fosu, popularly known as Daddy Lumba, has been circulated on social media without consultation or approval from his immediate family. Hearing about your own husband plans for the first time through social media is deeply distressing. The situation clearly shows that Ebusuapanyin Kofi Wusu and the funeral committee are acting in their own interest without regard to the wishes and rights of the deceased of the direct family. Clarification from the direct family. We, the direct family of Mr. Charles Kojo Wusu, Daddy Lumba, who passing occurred on 26 July 2025 in Accra, are releasing this statement to address the misleading information and to set the record straight. On 18th of October, Ebusuapanyin Kofi Wusu granted an interview in which he publicly announced the funeral date of Mr. Fosu without consulting Mrs. Akosua Fosu, the legal wife, or their children. This action shows a complete lack of respect for the immediate family and must be appropriate preparation before traveling to Ghana for their funeral. Since the passing of Mr. Fosu, there has been continuous and deliberate efforts to marginalize and set aside Mrs. Akosua Fosu, the wedded wife, in all funeral-related decisions. This behavior is unacceptable and contrary to both the cultural and moral principle. Additionally, questions remain about the exact cause of the death and investigations are still ongoing. Nana, and send me a new way na eba. Daddy Lumba Yeripeni Fosua Echrese. Papa ni free muno. Social media so no te dakra ye de beye ni kunu ayi. Ya mona mane anchire ni mu. Tina na wodi injunction aba beto so se ayi ni de ompene emane maso. Na de abusua ne ye no eye cultural miscommunication, cultural misfortune. Na se ebu amamre so. Na wenchi na ma Nyansapo. Etu ho na mo se amamra ba mu de. Necessary eba wo nche ne kire ya mamre kwan so nana yitimi di injunction eto ayesu ana nana wahwefo oti minya medase Mr. Medase na emra Daddy Lumba efrim ye granted interview na ebimu susu se wakum Daddy Kedi ne ho nkro ne ba ne nyina me di proof e ba ye kire se na Daddy Lumba enim Daddy Kedi wo ho hwe anche na Daddy Lumba so free mu ma ye sa ba ye hwehwe mu ye busa kora o mra na ye interview se ye busa se ni wuo na wawu no ne nkrabia wuo ana se obi na akuno na che se ne nkrabia wuo tam na so yare e ka ho na wa free nti emu na me se tu abusuanefo se mesere wo mo se empese beti wuo na chinsem bia okay mo man nkoda din na Ghana ye bunu ye dono na ye nyane so nipa bia ka ho asem because na me de me hunu se nsem wo nyina be si na me tu abusuanefo ene o man timi wow na ade ba ko a atwetwemaso ewo oba ne letanimu no se abusua amona mane I was watching in social media so abusua amona mane abusua amona mane e ho na abusua ni difo oh okay
hono meki maka se busua panyini odi fo de ntia busua panyini di fo e wo ho ne se de Lumba omokoye oba ne ho ade no anyam bia abusua panyini ne ku bia na wanko bi ena se wanko bi susu a e wo so ohunu se oyire no na wo de hye no waware ene obi wo ma a onti aware gyae emeduru wanim ti eba ne se na independent mewu na oba a wona ne kuta nkwala wa mo na mane na obehye date ere wa hawo nana de koso wa ha no se me ka cho say alarm yo mo boyi o say haya no ma blast no say alarm yo mo boyi ba say this time ne nuru ha se me ma mo pleasant o mo mra se ne kese we don hunu hwe o ana blast ana ekumo ho no e ti alarm no na mo say e ka be me nkrofie ekun o ye ti hono no Ghana asem eyem bono no yanko so bana pa choto aso enti no medika ka kire wo se sei na akoso dia busua na anya de okay because unti na wale jaye yemu hire awale ne nti aden so ne wo mampo ade na wo mo nkwara na mane se fe wo ne oba na gya ware a ade na wo mo nkwara na mane se mpapa wu na wotimi do pe ehye date ade be yi ende enye ne kwan so nti first one ne se baby a oba ne tin ne die enye ne kwan so wo abusua na abusua panini no wanya de okay wanya de if you say esen kobo oba no amane ena oba no so mfum so a ono so aye a wode call court no say what is say ye na so ukunu 1 week ana na yie e wo social media say de wo kan so what social media no sebe de Lumba wanya na ho ade wa bonten an no ba ye no wankọ abusua no ho okay an ko busam say ade de Lumba wu ena mate sisi ya na abusua confirm say no kura na anya no kure na ofiti prekope e de court sa wo de junction koto so a anyam bia wo do ukunu ana wo tai ukunu okay sa wo fi say wo do ukunu dia abusua ni mum na agu om ho anim ase okay iti twen no munya yi no enye bibia nwie na frɛ mo mpanyimfo anim okay santehene wo ho se me yɛ sɛ oba no yɛ santehene di hye santehene wo ho wahene kura wo kurom panyimfo bebre ayi na chidu ko betim de abusua na kokot na wo kuna wo na abusua mo amane sa tam wo so mu fidie se ni dwato na abusua be ko be pa chew na yɛ injunction na free so na yɛ yi no because efunu ne ntimi nka mrem ba wo gu kuna ni mase agu kuna ni mase so enti mesere no sensem bi na watete na ye ne ya e na ode ye sha eye nim guase ma ni kunu because mete say emra de Lumba kula wuye no oba ba ko mo ko je abusua panyi si wonfa mo kire safo amre no se be se nya oba ya ode akokotu ti eba ne se na abusua panyi ni hu se oba ne mom de funu na ko hye frejim to wonfa ne safo amre no na che se ye nua ba panyi ne eya obi wo ni mu se me ya me ye yire mpo mummo mamane na mum de onya yire mu ni di enkuta ho de a ene me de be kwa me hu do ye yire enu ye nipa afem ba spiritual no mesere ne se oguni kunani ase okay nana amamre kwan so injunction ni amamre de hi ne mood amamre kwan so no tete no na nka asem si a aye ohene ne bam na ohene tu ni na esi so na de o fata fodie ene de o dwato ane mpata na nka yaka na eche ni akoya aban mu nsensem ni nti on se aware no mo ware a no mo de court abam okay so de court bam a na bibia ni a na akoya te se onim se oba ware e wo court one bema ware wo court na se aba awomu ntem na busua kura twa awale ni mu wo ebusua fiem na se court ni ntwa mu a omum yenu ware a wow mu awale gya ne ba wow be dikan awale bia ba kope wasema oba o de contempt be che se wabu awale mra so because wafa machi akwa ware abrame nyawe nso na abusua mu de yetwam because court no e wo ho obu ho so court no ye de wo ntwam okay nti obu ho ne oba bia ware e wo court a o mogyae awale na o mogyae ye no o mu ntimi ntwam wo court nti oba na etwam pena be ma so otwam pena obi apeso ware ntimi nware okay because of ye ntwam so nti court nsem no emwa okay emwa emwa ye ne ya tam ye nsem de court okay because ye fia ware a e abusua na osi ehia ne aka ho asem sese matam asem na koma court
court na ebe kire de obesie funu nana court ntimi sie funu court ntimi sie funu court de mu dia dance asema ware ajapade na court betima cha mamo babusu court ntimi ga se funu no mpro e wa frigim nti se oba udo wukunu unu kunu wo mma na se woyɛ saa de ya ntimi ma se njanhia de kɔto so umma nyina pene so fa guom papa ni mu ase afei bo se nkwala no ene wo ba benya problem aden na wagye papa funu ahye frigim na wo mpese besie papa e ma ye papa nkoda din aden de enko maame na hwe obasa ne mma akonya problem awa de we ya waye no enti media de mesere ne se obetie mi a onko yi injunction mfiri amu ne so na abusua no omunko dwatoa na mo na oba na nkasa maame anifa so fa kye eyi bafia na wa wonim se pressure ne ho nkoro ne ba enu nti ne yantimi wa mane fa kye e ma dibim abusua mu nkotodwe nso ne nan na onyi mfiri so na omo nsie papa no papa ne nkoda omu wie na asem bi wo ho a betimi aka nana abusua no betimi de amamre kwan so se amamre mu ye de ye ne body ne ye de ye wo ho kwan betimi akoso akosie abusua no betimi akosie body no by amamre kwan so no e wo se oba ne be ma ne di nkra oh okay e wo omaware a omaware mu kawa o de hye no ba woro ato na dakam ama ne de na de akọ ti se abusua no kosie funu no oba ne ni ho a kawa ne ba wura mabusua panyini ana wonko woro nhye na no amamre ohwa ye te wo montem okay ansa na omakọ okay na emom no efunu ne abusua ne dia okay na emom so wo yire e dia amamre wo ho a ose ye oh okay okay nana metime busa se oba no nso samre na onu nso ni mamamre no onu nso amamre kwan ben na obetimi afa so a ebetimi aka asem wo ya enko court menua medase oba no court odi akọ nyina no eya ade ba akọpe firi se oba na amfa anko court a obewie no onye pin e o de Lumba ajapade mu asebo de behwe ne mampo because ye kura ya mfrɛ na hwan na abusua no ebede na abusua frɛ no watena sese bia na japade bia o ma ne base ana o ma ne base mesere abusuafo no se Lumba nyum bebre a obo ye nyina kyerɛ sɛ abusua no mo ne ntiye me gina sa me kukoduru so aka kyerɛ abusua no nne se akɔ na abusua de pɛ ba fie amompɛ wa mo no se ade pɛ ba fie na mo botugu se ade pɛ ba fie amompɛ oye na dwene se okutamba obeye japade de amamo se ne wu achi mum ko ha ne mma mo ampene mo de mo bayiye sai niema o jai to ho o fight for ne ma enye nne na abusua be pere ajapade body na yawdia ye nkire o mamre kosie woni ni hwi wona ajapade se be nye ne nkran na FM station esi wo no e na wo kopere wo abusua ni wo so wo ba wo so bobre yeye se ajapade nti na o mamo maame na mane a mo nko trase no mo mfre maame no no mo ni trase no mo nka okay busua ni difo okay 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 busua ni difo me dia busua ni difo wa mamre mu amamre kwa so busua ni difo wow se o magya wale mpo ne nkwala wo mu so obo ma wane untimi sie funu abra ne mani ho ena untimi mfa fon frɛ nkwala ne so papa wu abra wo kan kyerɛ ne maame nguye okay maame ne wa busua so ena minim sɛ Daddy Lumba ne yere ne wo issue okay so tia se issue wo ho okay nana sa issue ne wo no kran so enkyerɛ sɛ dabi awale bia ntokwa wom okay awale bia ntokwa wom awale kura ntokwa ni manya de awale ntokwa wom me timi ho ase betimi aba okay oba ne be ma betimi o mutem betimi at 30 years awale nwuye o mo wale aksantia mamere mu no so ye nya awale a ye ntena se nwuhire ente awale ni mu nwunsa woda so ye ne yere okay se munim se oba ne mpo ha be ma no na busua ne mantima ntena se ma wale gya ya ma no wu a ye ne yere oh ne madia na ehu oba ho no se woni hukunu te na wodi hukunu fa kwamboni bi so na didie mu ne yale da ho mu wamfi na ne wu achi ntu begina nsama nto awo ho nti asem we da ho na ye ofase na ntini kuro umia ne kese ya ye ne ya wamia ne nan so yete esa ye peseba ne konina ha ban ye tase ne banyansafo ye besere maame ne se medie minim se issue wo ho okay Daddy Lumba nkasa ba abonten be ka se oda odobroni ase ne yale da ho mu se bi wote ne tubi ne nyina saa tam no ebi akwantusem ne nkrata asem nti na ne yere ewa aburukyire entimi amaso mi ntimi nka nkyere ne se
wo sheda no wambo Lumba na mmom no nkrata asem ne bia ne nkrata asem toto ye bia sa atam no so kra na oyare nti ye hore de ntimesere ye maame ne sese a odoburo ni hu no de hu abufuo de akokɔto de a yesere no onhwe do a no de do ne kunu eni nipa enim ne kunu ewiase nyina ne nkwala do ne kunu na onte ase yem yensie funu wei injunction ne kura ye nimguase se oba na odi asemi kokot no odi injunction atu ai awa body so ene ye isu no what of say nebusuani bi enim hu eka ebusua no ho ene share date ya ne no che say injunction edimu eni ya me da se oba na busua ka ho ena oni dadulum ba busua no koye saa meeting ya saa busua ni aka ona dwene nya adwuma ana adenti me na me ware me kunu me na me kofa be ma ne de ba fie me nya we se me kunu awu wutimi fa ho ne abusua ko hye date wa dwene nya adwuma so nana entimi nkwan obi age say oba na ni kunu awu okay oba na betima kwasi abusuafo se awale na me koye ne se na atome me na makoma awale ohun se be ma ekwa awale me ebusa be ma se oba na opene na ompe no oba na ebusa ne se abusua ne so be ma yiso opewo na mamere yenye ana me yenye ebusa ne 3 times na oba na ka se an monye na ade na me kunu awuo na abusua mo na mo fa machi ene abusua ne kwahia koye meeting na mo bibi awu bibi nwu nti eno kra de entimi nya adwuma ho na ne se ebasa na ene court no ya adi amamre sunkunim de ma court no ya di amamre sunkunim ne ye se abusuafo na ye mfomso oh okay so ti ase abusua ne mom aye mfomso abusua ne mfomso mo ye ne se na wo se o mo bo oba na mane efre ne se sei e na ato yen na ade ba ko a ewo mu ne se oba no se na oni de Lumba na te dan ba ko no wu yi ne nya akwantu na we abedi Ghana na we abekodi aburochira enka oba ne mom ena besi abusua ne se okay omo de hye na wu okay na abusuafo na kire oba ne de onye okay amamre kwan so na abusua ne besa adensa akwakose oba ne se ne kunu awu oh okay ansa na watima ba yi enka enfante ka Lumba na oba ne ho ne mu akwantu mu a enka oba ne ne beba betu bofo abeka kire abusuafo adade na wawu dadem so ko wu hospital oba ne ntimi mfa nhye fridge okay abraje se wa gi information efre abusua ne ho okay nti obefre abusuafo anaso betu bofo se sei na atom ye wa kwantuom na abusua na kire se pene baabi fa baabi fa ne kura ne bra na ye ntenase ti ye tenase ye bibia wi a abusua no be ma no so abusua de nsa ebekwa kwese wo ba na yie okay so hu de asemete na amamre defao na say ya say no oba bem nka dadunum ba abusua fo kwa kwese wo ba na yie oba ne ba bebo amane se me kunu afrim na abusua ne na tenase na mu wi a mo kwa kwese wo ba na yie abusua fo ne se ne kunu wo de nsa be konyi se wo ba ne ma yie no amasi na yie na unche mu de wo mamamre mu da ho pa maye ba na na mamu so asembi said the Lumba we awiase nyina ate obi aya we said the Lumba film what of so oba no me kire wade o ka se obi ate a me ne onya adwene okay panyini due mante so ti ase se ne yire no ate no social media na abusua nkobo na mane a wonte ye ohene wo kurom ho se abusua ntubofo mfa nsa nkose wo hene ne se de Lumba wu a wonte ye okay ye wura o se tu se ye mfa nsa nkoma onte nti untimi nka nkyere me se obi ate obi ni hwan de wate ne de yase no nti to awasem so na what of say bi obayi nim de ekonya no so na ahye dam pese obete ase ama ya konne pese tintan ne ade enso on se oba no ya we de wo kan se ya amona mane na se busuafo so mabona mane a se nka be ba letenim okay asem bi si na danse ni ho etwa asem ni bi de ya danse okay oba na num asem ni se oti ni social media wonti se ni kunawu oti ya so ma date to onti ase nti se abusuafo no so de letter ba letter am de ba ne se mabona mane a se o se mo so meka se na se ye de nsa ye tubofo kra mabofo abebo amane ba ya anti se o mo tubofo akobo na mane nti mi de metima ka kire oba ne se yesre no panyimfo se utwa ketere matoton wi a na wonwe nam bia
abusuani ntu mirika enko oba no nkoma ne dibem na mu se dibem ne ba oba no so nte ase na omunyi injunction ne nyina emfiri wono muntimi nya yie no na mate wa asemi as I think say we dey abusua ekoma mo oba sa ekoma se dey be benyi na say what of say obia nso mpese obete ne ho ase a ene ifunu ne beche pa ebeche pa eno no yentimi amamre kwan so no ye betu anama oben a ana je say abusua na te ho ase amamre kwan so no na me kire wo say amamre kwan so say oba ne be ma ware na ewuo bamu a ye wa amamre a ye yedigya be ma ne kwan te wo montem e ma be ma ne ko se de be ye oba ne nya be ma foforo betima ware okay nti se wa anye sa amamre na de na kire se aware no omojai okay so asem ya kwaye afidie so asem okay na so osi ekirem me de metimi aka ne se abusua na yemfom so okay panyifo se onsem odena yebum busua na kodwato antem na asem bia mfa na asem nko na oba no so ye besere se so odoni kunu dia we nyina mfa so bia ni so nana aware dodo ne di sansem we ba na enya aware dodo ene de sansem we nyina ba na ye menteme ho ase ene de sansem we nyina ba aya na ye mema no itimi ya mfumsuo bi a ya nhwe ya ye wu akise ya na ewo se esi okay se o ware ma mienu ana ware o yere panyini na se one oba ne ye aban mu nkrata asem a untimi nware foforo nka ho okay ni mum se fie aware papa na ye ware ne de a wo ho kwan se utimi ware dodo bi a wo pe fie dia ni mum be ma oba ne mpata okay na wa wale bi aka ho me ye so se emra dadu Lumba wale na yere panyini wiye no a okohu ketewa yi na o pepa se obetimi awale ketewa na ka ho na imam na court ma ne kwan court mremu no emma ne kwan so obetimi awale sa aba na yede aka ho nti ebe se mentime ho ase beba ene sa na te dia minsi wo nchen biem no se wanhwe na ukowu a wuwu achi be basa se de asia enu nti na metu abanyifo ne fo se yesre wo mo se mo mempese sa ne ma we nyina yede kebe pie mpo na ko mu hu mo mistake na o quality na se abusua ne se nhye mu se bia oba na ya ade bia atie Lumba mo ni nje ho a ade na mo mora mane ese abusua ne de ya obi hye ni mu ahye mu se e bia okra na wanhwe ne yie ne yale da ho mu nyina wanfi ene bia abasa emra nipa na wu awie ne sa mra ne nya adwuma ho ti wabusua panyini de obetimi aye ne se kobo oba na mane munye bibia emra mu kosie na obetimi agu nsabone aka kire ne se wo hu se wo yire na ogya wajeje mu no a waamwa wo no enne wuwo no wo chinchim nani ase se oye kuna okay eno nsamanto a wo okay so to oba no so hu se da bi so mo amfa buoni ani dia ma me dia me so me dia bufu o me wotumi krata e kire se metimi de injunction ato body ne so because of oye mi kunu e wo krata e mo kire se ye mi kunu tin krata ne mo adwuma no oba na ye no nana ye da ase mene mahwefo eda wase se wo hwe me Nyansapo ha subscribe share ne like nana pacho oboa me kakra de koso nyina no oba ba ko no wo akire no ode no nso amamre kafa ne ho obetima yi kuna trimu wontimi nyekuna nti ono no ntimi nya hwe mfa ho nana onim na wode na no beto asem wo mi do nyame efunu no gese o me de condemn oh na me ka kire on kana no ntum kura okay wo mie na no de Lumba free na kuma mo de che no de ache na wie okay onye na dwene se wo kopere bibia de Lumba mfa ma no oba ba ko no so ni Lumba wo tanimpo a de Lumba de che no se onfa ene obetimi afa okay oni baabi a obegina se woni abusua ne be che bibi ana woni oba panyini ne be preja pade bi da bi uye kuna trimu okay frafrafo wakasa bi o se kromfo ni ba kromfo ni ba o frafra ni ba ene ne woten na wanye ne ho ade na o magye akola ne firi unsema oba ne firi unsema nkwara na wawo ne nya ode be ma obaye oba ne ho ade na nkwara ne ne dia kromfo ni ba so enti se me yire ne ho ena me ne wote ena maye wo ho ade ena makofo oba bia ma anye ne ho ade
na se me ko wuto no so kora na wontimi nyi kuna na me pacho che we mu kakra ma me abusua ene amamre kwan so no se daddy Lumba wonya ne baby queen nyame fa ne crancy se amamre kwan so oye oba otoso mienu ho ade a e wa amamre kwan so a na wontimi ni kuna se waye no ho ade amamre bi enye nkratam but enya aban ayim ame nkyerɛ ade na kyerɛ me se wontimi nye oba no ho ade abra wadi kan ye oba we ne ho ade wo nkratam oh okay nkratam awale enye wo yo mimi ntu obi afo se kokoye court marriage o abrofo na nkasa kura court marriage o munye o adan na enya japade ne asisira awade na wode court se court nya court maba court onima awale ho hwe o eye abusuam yenu na mahia na mo ware ifie mpanyimfo ahia ya bɔ mpae ya gye atum ensa na wode koye ne ya dansedi etimi kyekye sɛ waware wo ba no ntidi ne court nsɛm okay court de ne sɛ japade na obagye no no opa bi adi ntini odi adanse o hwɛ yɛnhwɛ sɛ ende makwakɔ ware ɛwɔ court ya ma me certificate me koye na wotwe pepepe ma wale nagu me certificate na yɛ adwuma na nyɛ adwuma na yɛ adwuma adwuma we awale nagu awale certificate nyɛ adwuma enti certificate o se de ma awale yɛ sɛ court wagye atum sɛ monware na mutimi ware koduru mu mpanyimfo esi bi 30 years 40 years de a afa na yɛ be ma mo certificate kyerɛ sɛ mo yɛ awalefo a mo agye atum sɛ mo be ware na obi akwaware ne ya ma ne certificate sɛ otimi ware na wagya ware no wagyae na de kye wasa akwawale foro ne asa ma certificate to tum yenu wagyale 10 ntimi ba wo de na sɛ a marriage certificate etare ho be 10 a wo suban na ni suban gra ndi be na mama ware na maba so saa nneema we nyina ya huhude nyansa bia anim o court marriage ho bebre do mtie kwahye court marriage mu a omuntimi ngya wale a omopa because of ajapade enti senya ajapade a court marriage na free hin enti na obeka se we ajapade enti na we nyina kwaso ajapade enti na we nyina kwaso sa na ka body na body no ngui ise njanshi be Lumba obasore bi ma no abeda obaya adwuma bi ama ho de wo so ye bia wa ya wie nti oba ne hunu se sibia me ne Lumba tena ye ntokwa ye sisi ye de will ye papa ya ye bia na maboka menya hwi wo nti no me mfa tumi krata e kire se me ya ware ni nkokon tete wo mo na ye nyina so mfa nche ajapade ne foforo na unhu se bi so a eye ne fa eye oba me aware be ma na nya din aboa me nti we de mekoye se de be ya animonyam beba na bia na nya ajapade because obe o te abrochire aye so bia o te abrochire bia na ye se na bia mi de mi abrochire fo la mi de no me da sole okay nya abrochire ni bia na ye so te ase nya abrochire ni bia na ye ajapade o ye ajapade enya ajapade ya o de njanchen kotu kunu so ye tam o te ase na fa njanchen anto no so wetin njanchen abeton so wotu o meda aba Ghana me ba oba ha no oba afro nete ene ho wetin ta njanchen ato no so am ye busa de nti o meda wo nchen wo hwa manipa na awu awie nti njanchen ni firi nti mi fa ne se enam wodobro ni so ena e bia Lumba na yiri nya akasa nti se na wo na wobetete me wale mu dia mema bu hwe wiase nyina hu se wo ya wale tontura wa wo ntimi nya hwe ewo ho he emma kaso mo twe kura wo mo body language o mo de twe kura o mo ani kuro mo timi de ko o mo body o mo se o mo to nyina mo timi de ko emma me na me ka kire wow so ena de Lumba so ye so bi timi de odobro ni betena social media se ewiase nyina nda na the birthday se mo nda na se mame then say bia o hwe de oba ne yema na de no yema wo eye woni ni mienu asem saa de na wa ya ma ona se da so de betuma tua ne ka ne se me so me ye ajapade ama wo na daachi me ni ho a wani anya wo ya nti nana se metiwase na se asa petemu ade ye ehu Nyankopon kura se wo ya ade ama ni fa ni kwa se bonkum so ati ase nti oba no so benya ya wo ne se metema wale se me ni mikunu tika ma wo odobro ni nti na ma wale agija okay nti sa atumi krata ne kura me wonti me nya ho ade ne nya ho ade kyene mo twen wo wu na abehu ewo ho eno na airplane eno na eduru ho no na abusuan so ye mistake no so amona ma ne ma mu no so wo ye yere
Nana abra tumi krata kura na cheso ye yire Nana so yemfa ne say abusua no bo obey odi njansia abeyama enye possible krata ni mu no masa me fast o krata ni mu no na kire say abusua ni tumi nya kodo say ye ne wotena ase bofuo ni ye frɛ wo fon so ana ye ma olete ana ni persumasi ni ye soma na say o mabo mane no ebiasi e krata ni Nana mpacho de yemfa ne say de panyimfo say de ani ehu ni di hu adanse lete yo mo de ba yemfa so be pa ne wo so o de yemfa ne sa abusuafo yi lete yo mo de ba abontin mfa so be ne wo so Nana una o kan ye mfa so de be pa ne wo so Nana mu de omu yi omu ho ano e kirem se obona mane nkiremu ni tese o mabona mane mu de omu kasa asem ne court se no mu bia hu na asem ko court na asem ko court na be ka je ne nkugina court na se na no oba na kire wade kuro nti ode asem ne court je na sese wo ye ase banyansafo je na sese wo ye e se otu ho na ente mpana na court so oba na ma me bibim se gine kura afiri so abai na pressure ye serew we de yenkutu bia abusu panyini da fom se wo so do de hye ne pa se o mpese o de hye na yie ne ti be basa de da fom mo oba no we de me na ma yemfum so safo de utim betena social media se yemfa safo yenko fam mo kire safo amawo yenko fam mo kire safo amawo ba mfon so aba de na sese wo ye wo be kire letter de aba se ye de wo kokot nti de so ye busa panyon kosie ntimi nko ye woni ma bi wo ho a asem bi wo ho a he o gidamfo akinye na obo aba wo oba na kire wade kronti ode wa kokot court yenkum nipa wo ho kokopa oba na che wo fie pa mpanyimfo kokopa chew oba na se mate eno so be kokot wo mesere mu menam de asem ne be metwam titi na ode aba bande se oba do kokot nti de na nye ne yire no wa nye ne ho ade Nana if it's a menu statisia what this young bebre a we a o kire ye ne wahwefo enu ya na wo ta kire ye nse body de abusua de a abusua wutumi wo hwe ma men kire mo Nyansapo ne ja se wode abusua o body to control okay ba se abusua o body to control a oba be ma wa ware okay edi ne sikwan se o mmo ne yira mane monwini mum munya bibia mum na wa fa akiri koye abrawo so nim se ne yire no wone ne wo ma die na wo pe obodi ne ho a nkwan afa ho se abusua obodi so control a die abusua odi a wono se ma amini ntimi nka se meji ayi na ya abra ma yi abusuafo afirim ne man ntimi nka se o mo ye ayi na abra abusuafo bi yansi ase ne mmomu no ye tena se ne ya ye nhyehyeye ne ya dwene ho ne nyina ne ya ya ade no baako ne mmomu no mimi kunu a ma ye me ho ade mi kuta tu mi krata a kire se me ye woyire awale bia ntokwa wom ade na me ni mi kunu ako na wo abusua panyini unnim me ne wo nko ye na wo begina mi kunu ntokwa no so ayi machine chen se wo ye ayi me ma kwan na amamre kwan so ye betime yi oba na sincha aye dabi ade ntia na so ne be ma yinti wan hwe no bia be ma no kran ntokwa wom a ye wosamanto a wo ho enye wo na abeku be ma ntokwa ama no meme ne me yiri nya asem anya na be sisi be ne me yiri ntem asem ese ne tekire makro moko enti wo betuma ka se na Lumba ne yiri ne ya aka na ntokwa wo so mo nya aka enti nkwala na Lumba so ne ma ya aka o mo nya aka so tasie enna nye de nyom ma sa ma me ne nko ana de Lumba wale no ne o wo mampanyimfo wo ho o mo so ma me aba abonten ana enti wono na ye wo ba ya ne ho ade a okuta certificate che se ni kunu no enti mu amaka mo fam certificate mra enti se abusuafo no fi so metime yi oba na sinchen ya yi na sen komo so mfa letter ma se oba ndom kokot koyai nana mi je se unche de ekwa akire bebre se busuapanyi hwe wa afutu be na ade be ma abusuapanyi hwe me afutu me de be ma ne se waye mfomso se wa ma oba na mane one na mfa ho adwene bia enti se ne oba na be ka kire wo se ono dadi Lumba aware no ebi kro ma wale mpo no eye fie ane aburochire nyina nti se fie ni aburochire nyina na se wa ka kire se ma amana mane nto de akokoto ade na abusua na se moye se abusua ne se nya nim guase na wo se mugu Lumba ade na ne yire monkoye ne ho monkobo na mane se ne yire wu ana be ma na firim na wutimi kwape funu ne safoa na freezer for ne funu safoa kra ni social media asa social media se be ya bo mpanyimfo bi da mo efunu safoa ye ni social media
ye woni ma bi wo ho a ɛwɔ sɛ munya abotre na matena se na matoto ma mo niema madika be ma mo sa woni we sɛ me mpɛsɛ sɛ le nu ba wu no ensɛm basa besisi akiri man tie mi ɛna saa niema we nyina ɛkɔ so ye ma wo letter de wo de ba social media na nyɛ na de social media se first wo busu panyin social media wo na ahya ase na what ma busu panyin efutu a oba no nso ɛde na abɛka oba no de metime aka kyerɛ oba no sɛ so odoni kunu a injunction we hu hia okay mesere ne sɛ onni saa manso we achi ema later ne mane ne menya problem because enkola no so bi wo ho so dom papa obetena se hu sɛ ade am maame de papa de enye ade ntina me papa ewu na me maame se wo me yensie fu no nipa bi asu wu ayisie nti mesere maame no abusua na nhunu nyansa kora me pa ne kyewa ongo yi injunction ni mfiri so na ono de omra ayie no omaye na sede na onkora ni kura chi kura owia mebebe ye video a kire kwan ya obefa so obetue busua na so ka e ni kunu na so atenana nana se obi show ahwefo bebe hwewi na on the otiase won firim but that situation ya bi na ono nso wo mu a efuto be na ono nso be man yo se obi hwe me na waware na mu court nsɛmti odi ti akɔhye court mrase ɛna one ne yere problem wo ho no akɔfa oba afoforo se ne wowu a oba no ne wo problem na ware no ɛwɔ no so control ɛwɔ abɛn mu die pipa ne krata da so no ɛwɔ no so control ɛwɔ abɛn mu nti the best thing obetimi ayɛ ne sɛ so bibi a ɔpɛso ma yɛ ma yere ketewa na ɔnyɛ ma no ansa na wawu na oba ne wu a bɛma ne firi mu a oni hwe a obetimi ayɛ ebia na ade ne wo ma ebia na ne nima ɛna wiase no obi nim do obi wuso agye obi nti sɛ ofi sɛ ono oba ate na wo bibia obetimi de aboa na oba no so bibia obetimi de aboa be ma na onfa moa no menye sure sɛ ye unu aba ne wu ya nka Lumba'S injunction be kokoto ne fu no so da ni mo me ma asɛm ka no ɛya na nte sɛ mema ye be sere wo a wo saa condition ni bi no kwan a obefa so amsa na wafirim se so ne ma ye se oba ne se ompene aware na wo kɔ no so a mesrew entu mfiri oba ne fie enkotena yere ketewa ne so wo ye bema nukwan abefa so obeka wo mabom krata de enye hwe odo ho akrata anya adwuma ne mu so odo ne ho de akrata be ye adwuma ena metu mema na omo fa oba straight to court awale no me oba ka kire me se me nko ware wo court me gyawo ko so mpemi metwe ya no mse antina ya abai me bompa so oba bi mfa me nko se me ne na wo ebia mafa me ba firi ho ana me nhwe me ba nti de japade ye jawale nti japade be cha me no be cha japade bosom no so ye be che me pe bosoma me soma na wonko ana so den na masoa na ma me nkere wa mamere so si chiri kokwa yi ni ma wagye dan agye bosom ka ho ye nyina ya tena fi ho na wotwe pepepe me so ofu be hye na ne ya na ema no zo anko kota oba nim se de obebu no kwase o ade akwase ya sese wa unim se akan amamere mu no akan amamere mu no se oba one be mate na se be ma esi dan na wan si bia usika nimu a entrance nka se one be ma na ya japade o akan amamere ewom eya me ka se me meteme ofa asase so me ofa fie na meteme ofa kokoo na mete ho e na me hwe me ofa kokoo so na se me ofa mawu a wo se me ofa kokoo na me hwe ne yemfa ma ho me ofa fie na wo ne yenton fa ma ho okay yenton fa ma ho enu ntin na first ne ye wale wo ye wo fa ba okay ne ye ware wo fa asia ware because ye wo fa ne bia na ehwe ye nyina enne akristofuo ya busuefuo ya na abetete sa ne ma wem omu Yesu kuro ya oye omambofo a obese Africa Yesu Kristo na abese Africa nyina ye pa ye ho ye hu asem ena wo faba musuo obi bo no nyom eni maami nua bada ye achiwade ono papa nua bada ye achiwade enye mu kuro ya na mo ka kire se Adam ni Eve ena wo ye nyina nti minimi nua da na minimi nua na wo ni a wo kasa asem kire se Adam ni Eve na wo ye dia wo soso no maami ada enti nanana yi se wo chire mu kosi se se bemma ne de
Wunyame boa na wuhia oba na ese wuye wonto enye court asem me won kan kire me se me nko ware wo court me nko nti wo mpami akọ me no nya hwe ne mu asetena papa wo ne me betena no ena me wajapade bi a me ye bia ma wo se wo so wo ne wo ba mfa metia me mission house wo okay ti se me yere me ne me ware na me ne me yere te ha na efie ha meti me wu ade bosom no be kan no wo no mom na be take place wo fie ha enti wo mom no oba ne mom na one betena asetena papa na makosi dan bi amawo e bia na mewu no kura na bosom no wanka me ne wo ba e bi so anyanye me no nko na awo na bia akwala bia ma wo no ba bi na bosom na koka no e bia sa akwala no so ne ma me ntifia bosom na koka no nti ono so ma me betena ha akonfo bebere yesa mistake ya abai enti me de metumi aka ne se court aware mo obi anko bibiem okay sere be wu achi manso bebere ni nyeme hwe unim se oba bi timi ko hu be ma bi a wabọ ne bere wi no de ho akobata bata 6 months pe no akoye ne ho ade oye ne ho ade wi ya na o na mfan court okoye court no wi ya afi na wo hwepe oba mi dwa walenti enche japade me bodu akum japade ntina bae nana we de ahwefo ani etiew dali Lumba'S mi de na wo ka ho na yemfa yedwumadi no enko de na wo be ka fa me de dadi Lumba'S de metima ka fa ho nyina ne se busua ne mpa oba ne kyew okay na court nsem no entwa so obi de wo court ano nkyere se wo tan e bia na wunnim mmara no wo kwakere wo mmara wo hyehyɛ wo mienu na ko sign wo agreement paper busua ni na wo nka ho e na oba na atwe wadwene sisu se ye agreement paper bi wo court a e bia wunnim nti brane enka nkyere wo court ho enye manso okay tu fi se wuntimi nkotwe saa manso ne de apachew oba ni enim sesa ne tie pampon so che injunction ni firiso ne anya yie no mu wi a ma wale mu nsem no eye mu amasem mu hwe ne mo japade ho mo nche ko mu afirim ye yie ese busu panyi wo so ayi wadwen se Lumba'S ne fie no pe ne cars no pe de a ne injunction no je se efunu no kokondem ko so ba no ntiase ne ntiase akina nana we de menim ahwefo Nyansapo Tv nyina ebeda wase ewo ne nso enchemu pa ene amamra mu nimdi a wode amayen yeda wase etifo mpacho aha ena yede yedwumadi no nyina ebesi like it, share na afi subscribe na afi mo bia nte na sua sa nimdi ene agyiremu ya nana ede mayen me amedi dwumadi hu chiame ye freme osei kwame dasenenso yebehia bye bye adenti ne ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwande wa na ye sotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabmo nim hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro mantum ye fe ni din de seyin ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofindro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya